Wohyɛ black odiifoɔ mente ase ana nkurɔfoɔ busa o ada wokɔ yie. Black nso yɛ color. Fantastic. London yɛ color paa no. Ɛno kɔ na mɛka ho asɛm. Yɛde kɔ wedding nti ɛyɛ ɔmo a ɛhyɛ black ɛkɔ yie kɔ ɛnkɔ yie. Black mi kura mi favourite color ɛyɛ black. Ɛnɛ hwɛ black pa wahwɛ. Yɛ a yɛhyɛ black ɛmu nya asɛm mu si ɛkɔ. Britain black. Mi nkɔ yie. London yɛde black kɔ wedding. That's right. Ah, nti la obi a watra London bia ɔpɛ black. Ɛsɛ kàmi atra London kakra. Wo deɛ nsasawa no dɔɔso. Nsasawa. Sister, ayi edin bi wɔ America. Edin no mepɛ sɛ ɔbɔ din yɛ kyɛm. Vagina anaasɛ deɛ? Virginia. Virginia. Yep. Aha, madam baako bi akɔpie wɔ hɔ. Nti ɔbɔ odin na menhunu ayɛ werɛ mesi ɔmo adwene mu. Yɛn to aso na yɛn kɔ. Megye agye meda ase. Twɛdɛ bɔ Nyankopɔn abasa yi adɔm. Ɔde nwosa akyɛ yɛn. Awie deɛ o black ne yɛ suit smooth Britain black. Na ɛnɛ wɔyɛ kama. Ɛnɛ memfa no nsi ansa asɛm to. Na Nyankopɔn nkyɛ adeɛ. Sɛdeɛ megye agye sɛ ayɛ kama ne tiri nwi ne ne nwi na wabɔ no deɛ ɛna anim no meni kaprɛ kwa metua ka. Medi de odiifoɔ pɔ kɔmena. Ɔde to ase. Ɛna ne spɛs no so yɛ good ɛno so wafa ho ka metua ka. Dada na mako change wei no. Kyɛ sɛ. Aye, wei na bu na. Ah. Mekɔɛ na Mr. Brifa no. Na kyɛ sɛ wɔbi tie ni o. Mr. Brifa wɔde wɔbi tie ni o. Ɛne yɛbɛtua kama no wɔbi tim deɛ yɛbɛtua kama no. Gye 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 na aburokyɛfoɔ nyinaa ase ɛfiri sɛ wɔn nti dodoɔ na YouTube ne Facebook ne TikTok no ɛno ne nnɛ yɛde wuro ɔman no. Na wohwɛ international na na gye sɛ aburokyɛfoɔ yɛda mo ase. Yɛda ae. Oh, Mike Nyankopɔn adaworo ma wasɔre. Anti Bakindi awuro ma buroni aburokyɛfoɔ nyinaa lawyer bɛdi ayɛ amponsa. Mo nyinaa yɛkyia mo ne Ghanafoɔ nyinaa. Fan club a yɛwɔ Ghana ha ɛne aburokyire mo ne adwuma pa ɛne ɔdɔ mo de taa yɛ judge akyi. Yɛda mo ase. Ana judge baako nam lɔ ekusi so ne yɛkɔkɔ kyia no. Ɔse de wo yɛ wosi di asɛm n'ani gye ho. Deɛ ɔnte aseɛ no ɔpa ɔmfa no asɛm mmra. Yɛbɛdi ne kama because ɔdi ne short time ne yɛwie case no. Eti judge Onyankopɔn ɔhyira no ɔma nkwa ne ahoɔden kɔma me. Before na ano September 22 da na ase ma yɛ. Wada wuro ma fia de ne yɛda n'ase. September nyame nhyira wo ate. Yɛda n'ase paa. Na ɔma w'adwuma nkɔ so. Amen. Ima Salami, Daniel Ni Ajay, Nana Ekuoko, Kende Idi, ayi September 22, Oh, Joyce Tina, yɛda n'ase, ɛna yɛda Jennifer Opoku, Riley Studio ɔsɛ eh odi for TikTok. Ɛna Philomena Sewa nso ɛwɔ mu bi. Yɛ a waba wɔn nyinaa ba a wɔn di akyi a wɔn nuanom a wɔn aka nso network ne nti Akosua Abakwadwo no mu nyinaa bɛba abɛka yɛn ho. Oyibo Boaten Baa Ernestina, nyame nhyira mo, nyame nhyira mo papaapa. Ɛnɛ nyɛ yɛ tete mmaa baadifoɔ afotuo wei mede ma Rexford sɛ afotuo wei wowie atwa mewie yɛ atwa fa to TikTok na ɛnkɔ. Okay. Hairdressers foɔ a mowɔ mantamu mantamu titiri wɔn a wɔabobɔ container nketewa no, wɔn nhyɛ adeɛ bi nso difoɔ. Wokɔwura baabi sɛ wokɔyɛ wo ti a wobɛhu na obi a abɛkɔ no saloon hɔ no ne atɔ aduane na wɔn tete fam hɔ odi. Wɔn wie yɛ ɛworo yɛn nsa ne yɛde abɛgyina wo tiri so. Wɔn nsa ho kankankan, wɔn nsa ho nyanyanyan na wɔn de gyina wo tiri so. Sɛ wowɔ mu nipa na wɔn yɛ wo ti no nya kɔka pɛ yɛbɛka sɛ wokyerɛ wo ho. Meanwhile mede me sika ɛna ɛna ɛba. Mede aba o ha me bi korɔ ma kɔtɔ di ehuo mɔmɔne ne ade ne adi ne nsa wɔn aka mesi amiri bi onipa bi a woyɛ ɔba a woyɛ nipa nim adwuma yɛti ɛne yɛ nim mu adwuma hwɛ wo nsa yie. Nokwasɛm. Meduro nyame amiri bi na obi yɛ m'anim adwuma na watitiri turum. Eish. Difoɔ yɛn nyinaa anim turum scent Nokwasɛm. na watiti ne Ɛnyɛ. turum wotim sɛ ɛm sɛ ɔkɔdwo nsɔe no wɔm sɛ ne turum keka ne kakra na otiti yɛ. Wahoro wo nsa. Na nam me ho n'ano difoɔ. Woyɛ dɛ wokɔka. Saa tam na me ma ha. Woyɛ dɛ wokɔka. Na me ma ha na me ma ha na mewɔ me kuro dada mu na metumi kɔyɛ me m'anim baabi kakra wotum sɛ gay yɛ titiri turum na ɛkyɛ sɛ nam me ho n'ano. Eti hairdressers kyɛkyiman mama yaa bɛti nsia wona ayɛ ɔn president mokɔ meeting a mo ne ɔmo nkasa makuma ataa me broni wo nso woyɛ president mo ne ɔmo nkasa ɛna ma akɔne wowɔ mɛkɔm akyiri ha asoa me mo organise wɔ mo a woyɛ hairdresser na obi bɛyɛ ne ti a hwɛ wo nsa yie na munyae sɛ yɛbaa yɛ anam akɔtɔ aduane ɛma kɔtɔ aduane ɛ na wabɛbɛɛ mu ɔdidi wie a na ɔde ne nsa ho mɔmɔne no na ɔde abɛgyina wo tiri so. Ɛnyɛ. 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 Mo sesa. Nokwasɛm. Nyame nhyira wo ne afotuo wei. Na jo Ɛte sɛn? Ɛsɛ deɛ kame ayɛ sɛ adwuma ɛne waa na ɛyɛ. Ɛna ano na aka yɛ final exams a mokɔɔ no Friday no. Mokɔ ɛdeɛ ne kɔsii? Mepakyɛ maa meda ase. Maabena, sɔre gyina atwa 360 dandan ho na obiara hu deɛ Nyame ayɛ. Momfa nto me ba no so ma me ne hips gyina hɔ ada no ho abena. Ɛhɛn. Ɛhɛn, ae, na ne nan ho nwi, me ba yi, ne nan ho nwi, nyɛ asɛm ketewa. Abena atena ase, bɛnum deɛ. Ɔse a anyi kyɛ wɔkɔnum deɛ bɛ. Mepa kyɛw kasa, nipa no a wɔreba no, Lamina, kɔfa no bra, wae. Agyegye ada konwa mu no. Mampa kyɛw meda ase. Eh, Friday no yɛtaa mo so ma yɛkɔeɛ. Nokorɛ. Ɛduru so a yɛkɔeɛ a yɛde no to mpa no mu sɛ ebi a wɔn sɛ yɛkɔ ade kɔ akɔwefa lab mu ama yɛakyɛ. Nti wɔkɔdaa hɔ a doctors ne ɛne akuku dam five na ɛbaeɛ. Nti obiara hwɛ a na ɔkyerɛ n'adwene twitwa too ne phone so. Mom yɛmfa wei nyɛ no nhwɛ adeɛ, mom yɛnyɛ no sei. Wɔn bisa no sɛdeɛ ɛsi yɛ no ɔse yɛ a na ɛmu ne keka no. Nti wɔtiti a na ɛyɛ a na ɛba. Nna wɔkekaa nneɛma sisii ani ara twerɛtwerɛɛ nnuro maa yɛn sɛ yɛnkɔ nkɔgye bi na wɔtwerɛɛ dodoɔ no ara sɛ yɛnkɔ nkɔtɔ no abɔnten. Nti yɛkɔtɔ wieeɛ de duruu fie no, ɛne aduru dada no a ayi yɛka no sɛ me maame de baeɛ no, ɛno ara na ɛka ho a wɔnom na yɛde bi no nso yɛde bi ayɛ so. Ɛdeɛ yɛka no sɛ gyii deɛ no na yɛde ayɛ so. Seesei Awurade adaworoma Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Nti sɛ aka baabi a mobɛtena no. N'ano a wobaeɛ unfortunately na YouTube no nyɛ adwuma nti aburokyirefoɔ no ante nti mepɛ sɛ wo pleadi mm. abusuafoɔ a mohwɛ yɛ aburokyirefoɔ maa Mankwa Atia maa Millie maa Hannah London obiara maa Few America me ba yi mɛtumi aguarantee ama no wɔne ne ba maa abena wɔn di ɛho ni nti mesrɛ wɔn yɛ biara wowɔ dan biara pɛ sɛ ɔtena mu na ɔsiesie hɔ ma wɔ no ma ɛyi Teresa Akyerɛko wara abɛba bɔhyɛ ma sii mo group no obi wɔ baabi a ɔbɛ ma ɛyɛ adwo ne ne ba yi bɛtena yɛsrɛ baabi a ɔte no ɛyɛ sɛ ɔtu hɔ na onya n'asomdwoe nti dwo fa to adɔfoɔ anim na sɛ bi obi wɔ mmoa bi na ɔde bɛboa wa. Mepaakyɛ adɔfoɔ mesrɛ mo mede nyame din pa mo kyɛw wo a wowɔ dodɔ plapla dan ebia deɛ wobɛnya ama yɛ biaa yɛbɛgye na me ne me ba no yɛntu nkɔtena hɔ na yareɛ yi baa yɛ nneɛma ayɛ basaa yɛsrɛ mo yɛnim no yie sɛ mobɛyɛ ama yɛn ɛsiane sɛ deɛ ɛbaa yɛ yi Moayɛ deɛ ɛboro yɛn adwene ne yɛn nteaseɛ so. Nyame nhyira obiara. Yɛda mo ase. Yɛda mo ase paa. Kyerɛ sɛ, nyɛ mo a, da biara mɛka. Ka saa mmerɛ nka mennim baabi a nka me ba Maabena nka wɔwɔ. Ei, moayɛ bi ama yɛn o. Nyame. A kyerɛ sɛ moasan afa yɛn sɛ abusua a da biara yɛde yɛn mu kyɛnse akɔ mprempren anim yi. Ne yɛde aba abɛtena ha. Yɛba a moahoahoa yɛn kama. Obi sɛ ɔbɛma wadeɛ na ɔfɛ ma so wobɛdaa me ka. Ɛne ne nkɔ na ɔno ankyerɛ deɛ ɔpɛ no ayi ma no. Maabla ne ne nkɔ. Nti ma meda obiara ase. Mesrɛ mo, wa deɛ dodɔ prapra dan koraa, gate bi a ɛda ano biara no, yɛ yɛde anigye ne akoma pa bɛgye adi hɔ ni de ama mo. Yoo. Yɛda mo ase. Yoo, Joe no no, ah, ne kun wɔ sahwi, ɔhyɛ maa kaba. Ɔsɛ awadeɛ no deɛ, ɛnya deɛ ɛbɛyɛ yi. Wɔn agyae, wɔn agyae. Ne ho, ne ho ayɛ fɛ. Ah, nokorɛ. Ana pɛ bi ma ne wadaworo mu. Ah, sɛ mmarima ɛhwɛ no. Aburokyirefoɔ hwɛ no. Mɛpɛ bi aburokyire. Wɔsrɛsrɛ saa. Ah, ɛsɛ sɛ ne ba ho atɔ no, ɔba yale asɛ nyɛ asɛm ketewa. Awurade agye ne ba nti n'ani agye. Yoo. Eti dwo mɛgya mo kwan wae. Monkɔ, deɛ ɛbɛsi bia moyɛnte mo nka. Monkɔgye mo ntoma nna monkɔ. Nti menim sɛ Nyame a yɛne ne nam no yɛabɔ so yi, ado abo aboafoɔ ba. Me client yi monkata n'anim nyinaa ma me biribi nti. Case number one. Ne din no koraa mede bɛtɛ memfɛ no mfrɛ no. Mefrɛ no Comfort Aboagyewa. Ɛhe na wɔfiri a wakɔtɔ mu? Dunkwaw. Ɛna wɔbaa ne kɔntɔnkorɔ solo. Kwaa! Order in court. Bu adeɛ no agu mu. Menam ka mekyerɛ mu ɛnɛ. Woabɛyɛ mede adeɛ wɔ yi. Bu anim agu mu. Ɛde ɛbɛsi anya si. Enti monkata n'anim nyinaa ma yɛ makata. Safo kantanka. Siri mɛtwo. Yo yo. Mepaakyɛ ɔbaa pa. Woba me show yi so a mewɔ Bible. Mewɔ Korani saa bere yɛ wakɔnkyere mu. Hey, hey, ɛna ehure yi. Ɛna ehure yi o. Yɛwɔ bodua. Yɛwɔ snap. Ɛna yɛwɔ abibifo kosua. Deɛ na apɛ. So mefa Bible. Yo, moma ne Bible ma yɛ ne. Safo, ate ato mu anaa? Ee, wo nso so. Yo. Pagyae. Mhm. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Edin a mɛbɔ nabɔ. Comfort Aboagyewaa. Comfort Aboagyewaa. Mekura me Bible. Mekura me Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni torɔ baako Onyame boa me. Onyame boa. Ɔda. Ante Kɔne, Adaworoma, awia yi a wabɛtoa wo maame yi ne wo sister yi, ɛdeɛn na asie? Awia yi deɛ, Madaworoma, Bɔkɔɔ, nanso ɛnyɛ bɔkɔɔ. Pakyɛ ano ama ne so kakra ma yɛ. Pamokyɛw, me ara m'abrabɔ mu nsɛm na mede nam. Nyame te ase. Abrabɔ no nkɔ yie ma me. Nneɛma nyɛ ma me. Kyerɛ sɛ, me ara mesii soɔ no, mehu sɛ mafa mu ankasa. Manenam anenam anenam anenam, mewura ha na mesen ha, ne nyinaa nkɔsi baabiara. Nti metee mo nka.